Ahwɛfoɔ me ma obi biako aba de ba Emergency Ghana TV so. Abusuafoɔ me gyidi sɛ baabi bia wɔ bia nneɛma ɛrekɔ so yie de ama wo. Ɛnɛ nso ɛyɛ da foforɔ a Twedeampo Nyankopɔn de akyɛ yɛn. Na ɛnɛ story a me nsa ka wɔ fidie mu ha sei no abusuafoɔ yɛ maame bi de n'asɛm abɛdan yɛ ayɛ maame ɔheneni wɔ ahemfie nkɔmɔ so. Na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ ne ba boyfriend ɛna agya ɔde ne sika de ama no sɛ ɔmfa nto n'account mu. Edu sɛ maame no nkɔgye ne sika a, bɛrima no, ɔfrɛ bɛrima no a, bɛrima no mfa. Na wobɛbisa sɛ kwan bɛn so ɛna ɛfa so a maame ne sika kɔdii ne ne ba no boyfriend nsam. Abusuafoɔ, aha ɛna asɛm no ɛwɔ. Maame nkyerɛ mu no, ɔse ne dan ɛhye ɛna agya ɔtɔn dan no. Na ɔtɔn dan no na ɔno deɛ ɔni bank account. Ɛno nti no ohun ne sɛ ne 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 ba no ne boyfriend no wɔ bie na ɔkaa sɛ, oh, sɛ mafa wo sɛ me ba me bibia nti gya gye sika yi na fa to w'account mu. Afei deɛ maame no sisi a maame no hia sika no, ɔfrɛ bɛrima no a, bɛrima no ɛmfa. Na adeɛ a ɛgya koraa wɔ mu ne sɛ ɔne ne babaa no agyae. Abusuafoɔ, adeɛ a ɛgya wɔ mu ne sɛ ɔne ne babaa no ayɛ de agyae, nti sisi a no ɔmo nim baabi a bɛrima no ɛwɔ. Ɔmo de number different bi afrɛ no koraa na abusuafoɔ ɔmfa. Nti yɛ maame aba abɛtena afidie mu ase yɛ abusuafoɔ ɔkyerɛkyerɛ ne nsɛm mu. Nti yɛn nsɛm no yɛnkɔ ne yɛnkɔ tie mu nsɛm mmerɛ, nanso yɛnhyɛ no nso sɛ ɛbɛ subscribe na yɛ like na yɛa drop yɛ comment no nso ɛwɔ comment section no. Ka me ho na yɛnkɔhwɛ video no. Ɛkoyɛ kyerɛ waa complainant ɛyin na ofiri ba ayɛ duase waa na waba ne kuradu Victor car dealer Santase kwaa. Order in court. Wawo me yɛ amoa no so kakra na aho te sɛ mepaakyɛw woba yɛ program yi so a yɛwɔ baaboro kuro a na bibifoɔ kɔsua kasa prɛko hyerɛ abɔdua ne korɔ so pɛ deɛ. Pakyɛ, mpɛ Nyame asɛm, pɛ Bible. Wokɔ hia sɔre? Pakyɛ, mekɔ Pentecost. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Wawo me, praise the Lord. Hallelujah. Yo bɔɔdin ɛyɛ mme. Pakyɛ, ɛyɛ mme. Ɛkuyɛ kyerɛ waa sada baaboro so. Sɛdeɛ Bible sɛ asɛm a meka. Asɛm a meka. Okura turo do. Okura turo. Menni turo. Menni turo. Onyame boa me. Order. Ɔwo me asɛm bɛyi. Yo, mepakyɛw, ɛberɛ kakra ni na me fie ahye, ɛna mayɛ m'adwene sɛ mɛtɔn na mede apɛ baabi kakra. Efie no ahe no? Mepakyɛw, nti metɔnee. Nti metɔneeɛ no, yɛkɔ ahemfie ma yɛyɛ nkrataa biribiara. Na na aberanteɛ bi, yɛfrɛ no Victor, ɔyɛ me babaa adamfo. Nti yɛne no anante akyɛ. Adamfo sɛ mpratwe. Mepakyɛw, ae. Yɛne no anante akyɛ. Na wakyerɛ mu bu nwura ngu so. Akyerɛ. Nsɛm biebie mu twa wira ngu so. Nyɛ saa mehu kwan a mɛyɛ judgment no. Wada wo dɔ ma. Wɔn anante akyɛ kakra nti menya ne mu gyidie. Nti mekɔ nyina wɔdi m'akyi. Abɛtwe mpena wɔ fie ɔbɛsan abɛbu maame no afa so. Deɛ ɛbɛbobɔ ba. Mekɔ nyina wɔdi m'akyi ɛne ɛyɛ biribiara. Nti date a nipa no a ɔbɛtɔ asase no ɔhyɛeɛ no ne nyina wɔwɔ mu bi. Nti baa saa no na kyerɛ sɛ ɔbaa berewa menni bank ayi account. Yo. Nti deɛ ɛkɔyɛɛ ne sɛ. Victor. Ɛkɔyɛɛ ne sɛ. Ɔde ne ka na bank account so bɛma mo. Mepakyɛw. Yɛ atua sika no ato yi. Mepakyɛw. Ɔnsɛm adi asɛm na wie. My lady, waben o. Waben papa. Ti na ɛgyaagye no. Kasa ɛ maame, ɔwɔ mi kasa. Nti ɛyɛɛyɛ na meka kyerɛ nipa na wɔbɛtua deɛ no ka sɛ wɔmfa mfa aberanteɛ no number so ɛma me. Nti me ne ne nyinaa ka ho ne ɛkɔɔ mine no wɔ bank ɛna ɔkɔyiiɛ na ɔde too ɔno n'account mu. Wɔdi kan yi de 10 billion Na ɛna mo de tɔn too ne mu. sɛn? 26 billion. 26 billion. Mepakyɛw. Na deɛ na ɛde ɛdan. Ayɛ fisase na ahye. Na ɛwɔ kurom ɔho. Mepakyɛw. Ɔfa he? Ayɛ duase. Nti mepakyɛw, ɛbaa saa no Yo. ɛna yɛde too mu, nti yɛde too Ɔnsɛ mu de no DPA mɛmɛ ɛdidi maa ho no. Wɔn sɛ Victor DPA mu. Victor DPA mu. Yo. Yo. Nti baa saa no, sika no nso no, me nuanom nyinaa ɔmo aka baabi aka me nko a, nti me ne me nuanom mma no na kyɛɛyɛ. Nti wo nyaa sɛn? Me me nyaa yɛkyɛɛ no 3 billion 3 billion. Ɛnneɛ mo dɔɔso. Yɛdɔɔso. Nti kɔbaa saa no, ɛɛ me mma no tetetete wɔn deɛ so bi de maa me sɛ me na meyɛ maame. Nti yɛkɔyɛɛ me me deɛ kɔyɛɛ 5 billion ɛna ɛwɔ hɔ. Nti yɛyɛɛyɛ no na mekaa sɛ mekɔpɛ asase nti menyaa bi no ɛna mefrɛɛ no sɛ manya asase no bi atɔ. Yoo, nti ɛbaa saa no na mekɔnyaa bi tɔɔyɛ. Mekɔnyaa bi tɔɔyɛ. Nti menyaa bi tɔɔyɛ no yɛ 1.5 billion. Ɛna mefrɛɛ no. Asase no. Mepakyɛw. Saa tam nea nafa sika ne da. Mepakyɛw na ɛwɔ no hɔ. Na de ɔba baa no oni bank account. Na wɔwɔ bi na mefrɛɛ no. Mede ka frɛɛ no. Wei deɛ na kyerɛ sɛ Victor nya n'asɛ ɔntumi nni no. Ɔbɛdi no. Sɛ ɔntumi nni no. Ɔbɛdi no. Ɛnna efiada bi bia bɛtumi asi. Deɛ ɛwɔ sɛ yɛka bi aso yɛbɛka. Na gye wasi sika toɔ na wɔ abɛwie sɛ yɛbɛde wo ba TV so a ɔnya na ɔnka ne toɔ ni no. Ɔbɛdi no ma ne di. Ɛma mu ɛyɛ abi abɛyi. Yoo awo kasɛ. Nti mpakyɛw ɛbaa saa no ɛna ɔkɔyi de brɛɛ me na mede kɔtuaeɛ nti na Mewiee no, aka sɛ mɛyɛ dan no ho adwuma. Nti dan no ho adwuma no, na mefrɛ no a, ɔse ɔwɔ baabi, mefrɛ no a ɔse ɔwɔ baabi. Nti baabi no a ɔwɔ no, ɛna mehyɛɛ no ara na ɔsɛndee one billion. Ɛde brɛɛ wo? Ɛde brɛɛ me. Saa da no yɛ Fiada sei. Nti na saa da Fiada no ara na me nso mekɔbiee Victor, account no bi. ɔwɔ ɔwɔ yere? By ɔne obi awo na Awo? mehu no sɛ. Mese asɛm no a meredi no ha no, ntwa wira ngu so, Dabi, bu menyɛ ahakwae. saa, menyɛ saa. Wɔwɔ yere, ɛna ɔne wo bɛtwe mpena. Ɔnni yere. Na ɔnni yere. Ɔnnya nwareeɛ. Baa na ɔne obi na awo. Mm. Nti wɔde 1 billion no baeɛ no, na mede kɔhyɛ adwuma no ase. Nti afei ɛkɔ no metwe no a, ɔmf mefrɛ no a wɔmfa. Mefrɛ no a wɔmfa. Mefrɛ no a wɔmfa. Ah! Nti da no na me ba no, mebɔɔ no amanneɛ sɛ sei na ɛrekɔ. Ɛna ɔfrɛɛ no, ɛna ɔfrɛɛ me sii mu. Ɛna mebisaa no sɛ seesei no wɔreyɛ me dɛn? Ɛrekɔ bɛn nyinaa me ne wo mmienu na ɛreyɛ. Na afei wode me asi mu sɛ sika bɛn na ɛsɛ memfa nto adan no so? Asɛm yi ni. Na o maa mɛba, mede bɛba. Ɛna mese yoo. Nti ɛwɔ mu ara, mefrɛ no a wɔmfa, mefrɛ no a wɔmfa, mefrɛ no a wɔmfa. Da no dwoada yi ara. Mafrɛ no ara wɔmfa, anɔpa bɛyɛ ten mafrɛ no a wɔmfa. Nti hɔ na me ba baako baeɛ. Ɛna mese Akua, aberanteɛ yi na mefrɛ no a wɔmfa no o. Ɔse ɛneɛ ma memfa me deɛ yi mfrɛ no. Wobɛdi me ba Asan asan abɛfa me sika. Adi agu so. Ɛna mese Akua, wo phone, wo nɔmba no ɔnim nti wo nso wofrɛ no a ebia na wamfa. Ɔse wei yɛ foforɔ. Yɛfrɛɛ no ara na ɔfaeɛ. Ɛna mede too n'anim na mese Paapa, deɛ wode me akɔduru yi, mepaakyɛw ɛyɛ. Seesei, nipa no, tam a ɔde hyɛɛ me no, bosome wei so a, naawɔtwe mmienu a ɛwɔ yɛn anim yi a, ɛwɔ sɛ mefiri fie hɔ na mekɔ deɛ mekɔ na wɔbɛgye asase no. Na sika yi, me nsa nka na mede akɔsi fie. Meyɛ no dɛn? Seesei, nsuo tɔeɛ no, me ba baako bɛka kyerɛɛ me sɛ baabi reyɛ adwiri agu. Nti daeɛ no, ɛresɛe, m'agyapadeɛ resɛe, nti mepa no kyɛw, ɔmfa mmrɛ me. Ɔse, Mama, Nyame bɔɔ ɛbenada, adeɛ kye benada anɔpa, anwummerɛ, ɛmmɔ bɛɛ sɛ, ɛmmɔ bɛɛ tuu no, mede bɛba. Ɛmmɔ bɛɛ tuu mɛba. Nti tuu no, mehwɛɛ yɛ ara ama no adeɛ asa. Nti bɔɔ bɛɛ sisi no, na ɔfrɛ me. Ɔfrɛɛ me no na ɔse ma mekɔɔ baabi na mantumi ammɛduru ntɛm. Mɛdu na adeɛ asa nti adeɛ kye anɔpa a wuku ada na ansa na ne wuku ada yi a anɔpa ɛmmɔ bɛyɛ nine wobɛhu me. Nine ne soe mafrɛ no afrɛ no afrɛ atɔ ɛne nnɛ fie. Sika no kɔdii no ɔwoo me adi sɛn? Memfa no sɛ bɛyɛ bosome num ni. Na ɔno ara wɔ ne car garage a ɔtɔn cars anaa? Mepakyɛw saa na me ara deɛ mennim hɔ. Ɛwɔ fa he? Mennim hɔ mpakyɛw. Ei ante. Mennim hɔ. Na wo ba no a ɛnam ne so ɔbaa fie ɔne no agyae? Mepakyɛw ae. Enti wo ba no asɛm bɛn na ɔɔka? Meka kyerɛ no ɔno nso frɛ no, ɔfrɛ no, ɔfrɛ no. Afei deɛ n'ano meka ɔka kyerɛ me sɛ wabrɛ nti deɛ mɛyɛ biara. Ah! Wo ba no sɛ wabrɛ. Ɛɛ sɛ. Sɛ sika sɛn na akɔhyɛ bra no hɔ? 4.6 billion. Oh deɛ bra Masa Victor deɛ woyɛ no deɛ nokorɛ bi ni ɛnyɛ fɛ ɛnyɛ fɛ. Koraa. Ɛnyɛ fɛ sɛ maame abasiriwa nkyela wo ne ne bɛɛtwe mpena sɛ deɛ maame yi kan yɛ no koraa na wɔde obu ama wo sɛ wadeɛ bi sɛ nea ɛbɛyɛ nti na maame apart from Victor na ani ba bɛrima bi ahɔ. Na mewɔ ba bɛrima na na ɔno nso wɔka ho me ba no ka ho na na ɔno nso ɔmie ɔni bi. Na sɛ ɛkoraa. Sika saa no mobɛtumi agyina so abie accounts. Eti ɛdeɛ ba adea. Ɛfiri me a, me a na na nka wɔ sɛ. Kyɛ sɛ wanya asɛm. Ntɛm na nka mekɔyɛ na maanyɛ. Wɔde ma no na kyɛ sɛ wɔde aboa ne ba. Mo deɛ maamefoɔ binom a sɛbesɛbe moyeyɛ yɛ nneɛma bi saa no, wɔn deɛ akɔ akɔwie. Seesei me na m'ani a me kɔn ho ti ba bɛtwetwe. Bra Victor a wɔ Santase, obi a wotɔn cars deɛ ɛnyɛ fɛ sɛ mede wo picture bɛto so, adeɛ a woyɛ no nyɛ. Wo maame na obi de bi di no nyɛ. Wo mma fie ne me ba mɛtwe mpena. Awɔ berɛ a wontua biribiara maa me na mede obuo ne nidi ama wo sɛ sika nte sɛ gye tom aka nso ma aberewa nsan mɛda aka ɛde asɛm hunu no no. IBJ wɔn momfrɛ no. Momfrɛ Victor korɔ no na yɛne so ntete yɛn. Na maamefoɔ binom mo ha dwen. Obi ne mo ba bɛtwe mpena, mobɛha dwen saa akɔ kukuru sika nte sɛ ɛde ama no. Ɛde ama no sɛ sɛ ɔno ni animu. Na ɔfa nto n'account mu. Wɔde akra vozi ɛna emu duru. Ɛna ɔtɔn. Ayi wɔde akra vozi. Anka wɔtɔn atete ne nfa soɔ. Ansa na ɔde abrɛ wo. Sika na ma ɛnyɛ fɛ. Ɛnyɛ fɛ. Ɛnyɛ fɛ. Eti yɛfrɛ no, yɛsrɛ no. Maame asɛm a wabɛka a wabɛtena hɔ ka no, yɛnka sɛ nokorɛ. Nanso so hyɛ fa yɛ Baabi a wusie firi hɔ baabi nso no a, ɛgya ni hɔ. Maame abɛkyerɛ ntumi mɛkyerɛ TV so mɛka sɛm a ɛnim. Eti sɛ sika no wɔde kyɛɛ wa ka. sɛ wo ne me bɛɛtwe mpena me ho ato pa a ɛho te ɛti sika 4.6 no maka de akyɛ wo a bɛkyerɛ mu ne yɛn stampo so ɛmfa ma wo before berɛ mu ɔberɛ a yɛtwɛn no malady IBJ frɛ no no yii abrampa ɛwɔ sɛ ɛnyɛ tire ɛsɛ sɛ ɛnyɛ tire paa ɛti bɔne difoɔ difoɔ mom yɛnkɔ no nani bra ɛsɛ berɛ nyɛ na yɛhyɛ berɛ yɛ a kɛyɛ ma ɛni 4.6 billion ai kasa bere sɛbi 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 metɔ pragyeɛ sɛ sikora no atumi yɛ fa adwuma ma me ɔho mistakes a yɛyɛ maa me wonya akɔdaa Woabɔ bra da, wonnim sɛdeɛ sika si teɛ, wonnim sɛdeɛ amanneɛ ne amanneɛ si teɛ. Woyɛ santene Kumasi de hyeɛ no, ɛbaa ne sɛn? Na obi a ɔne wo ba bɛtwe mpɛ wanhyɛ ne kaa wɔ o. Wonnim ne maame, nim ne papa, ne n'abusua, wonnim baabi a ofiri, wonnim ntoma ɔbɔ. Tabiri sika kɔtona kantum, 5 billion. Na wo ba baa no a ɔno ɛnam ne so maa ne baa fie ɔsɛ ɛno na ɔyɛ mene yi wɔn firi mu wabrɛ sɛ akora no kyerɛ ase kyɛke a wɔn sɛ ne maame adi nkwatasɛm eti wɔsi saa deɛ tiɛ deɛ a maame wɔn ankasa yɛ dɛ kɔ. Na deɛ ɔde sika ne ma no gɛɛ no no ɔnka ho. Sɛ saa deɛ ɔka biribi a ɔnte aseɛ ɔna yɛ bɛrima sɛdeɛ na ɔka yi ebi a biribi ɛbɔ no esi de ne ho hyɛ hyɛ no ɛno kyerɛ sɛ ebi a yɛnyɛ biribi na bɔɔde nka fie na bɛrima no ɔno nkoa ne bɛrima. Ɔno nkoa ne bɛma wɔ Ghana ha. Abere a wobɛtumi akɔ Ghana Commercial Bank. Wɔmfa. Wobɛtumi akɔ Fidelity ɛde ɛyɛ account no ba ato so ma yɛde sika atum. Yɛde ato so. Ɛba ne sɛn? Mo a mowɔ Santase a monim aberanteɛ Victor a ɔyɛ car dealer wabie garage papa asɛm a maame yi kan 4.6 billion ɛnyɛ chicken change. Eti yɛfrɛ wo. Mepɛ sɛ mede wo picture bɛto TV no so. Yɛfrɛ wo fa wo phone no. Fa wo phone no. Na Santase deɛ ɛnyɛ kwan bia. Ɔmala deɛ yɛnya ne nti ne yɛyɛ din no. Enti yɛsrɛ Victor sɛ yɛn nsa nka wo a ɛgya bɛtua wo to anɔpa yi a the whole na wɔtwe mu ɔntumi nna. Ɛnɛ yɛma wo freedom bɔ mmɔden na piki kɔɔ no na ne yɛn kasa. Anyɛ sɛ gya ne bɛtua wo toɔ no na wɔtwe na wontumi nna Na mo akɛkɛ so. producer mo nsa kaa number no mo adi kan afrɛ no ɛma ne fae so ɔyɛ n'adwene sɛ sɛ ɔno number bi afrɛ no a ɔmfa. Ɔmfa ɔmfa nti neɛ wɔdaworo ma sɛ ɔtɔ ne kyini ba deɛ a ɛne yɛde ne bɛto gya so ne yɛde gya atwa ne to ne yɛahwehwɛ no because asa wɔtwa ne to deɛ a ɛne yɛma wo huri mfa gya yɛma wo huri mfa gya wontumi nkɔgye wɔn ba panyini sika na wɔnkɔnkoto wɔn brɛma no nka 1.4.6 billion na wɔyi w'ani ɛde gye w'ani ɛde wi ma awoforɔ ma no ɔhu mi sɛ kɛ ɛduru mmerɛ bi a yɛ maame nom yɛ papa nom yɛ mmaa nom wɔn duru baabi a esie wɔn de esie. Sese yɛfɛ na wɔnfa. Sika yi wobɛte w'ani kwa no na wɔde hɔ nyinaa agya obi wakɔtra Amerika anaasɛ wakɔtra UK. Wɔdi ne ni, wɔdi n'ani, wɔdi n'ani na wotea na wosu. Wodan so na ebuo no. Eti yɛsɛ Victor, baabi a wohyɛ biara, Victor, Victor, yɛbɔ pono o, bɔ mmɔden sɛ wobɛbie. Anyɛ sɛ gya bɛtwa wo toɔ no na wotwe, wontumi mfa w'ani kosua nto mpa so. Ogya de bɛdi w'akyie no because sɛ sika wɔ nyi sika a ɛsɛ yɛtra ase ɛbɔ tra. Fa sika no bra. Fa sika no bra. Fa sika no bra. Malaki. Ne to nfɛle adeɛ koraa. Ɛnyɛ wɔn ni. Wase. Wagye sika no. Sɛ ɔfrɛ wɔn fa adeɛ nyɛ sɛ ɔbɛfrɛ obi bɛfa fon na ade bɛfrɛ obi no nipa ne mpɛkɛ. Sɛ na bɔne aba ne tirim. Ɛyɛ papapapa sen baabi a. Ɛno nti deɛ yɛka ne sɛ sɛ wɔmmɔ mmɔden ampeke kɔɔ no amma yɛma mmɛgye sika no amfa ma mena deɛ ama no totɔ Ghana ha wontumi ntena ha da wontumi ntena ha malady. Ɛgya Victor baabi a wɔ bi a wote me nka yɛfrɛ wo ayɛ wadwen sɛ ɔno nam baabi afrɛ wo amfa na ante baabi ɔtɔn ade wonim ne fie. Agya maa me nkwadaa asɛm deɛ woayɛ bio. Wonim ne fie? Menim ne fie. Me ba no na ɛnim n'adwuma mu hɔ nim ne fie. Na ada wo ba no ɔmfie sɛn? Wo ba baa no ɔmfie sɛn? Ɔwɔ 30 years. Ɛsɛ yɛfrɛ no, monye ne ba no namba na yɛmfrɛ no because ade a ne ba no yɛ no ɛmu ɔya. Eti ne maame nya huhuru owu anaa? A wo no anam wo so na nipa no agye sika no wo se wabrɛ wenya akora na ɛsɛ nka ɛbɛka wo ɛsɛ mo ahu sɛ ne ba no yɛ involve nti ɛsɛ ɛgye ne ba no oh abrampa brɛ mu why. My lady meda ase pii nyame nhyira wo paa my lady nkɔmɔ a ɛkɔ so yi maame a ɛnɛ yi Ɛɛ, wɔde n'asɛm aba yi, ɛwɔ sɛ yɛka biribi kyerɛ no. Sɛbe ɛntumi nkɔba sɛ nkɔlaa a wɔawo wɔn nyinaa no, sɛbe obiara ni account number. Ɛna ɛntumi nkɔba sɛ account number no yɛde afe na ebie. Mm. My lady, transaction sɛ yɛayɛ yɛ den na wotumi bia account ma yɛ forward sika no tum. Sika kakra ka sɛ kura mu kura yɛ wɔn ani gye. Eh, sɛ wo gyina so abia account. Abia account de ama mi ɛde atum. Eti maame bɛka sɛ ɛna mi nim na mi ni bia saa nsɛnsɛm yɛ nsosɔ so. Saa nsɛnsɛm a maame te a ɔkeka no, yɛnsosɔ so na yɛnnye ntom saa. Ama awadeɛ no modɔ wɔn mu. So wɔn. Eti wo ba bɛrima yi, sɛbi wɔni account nti abɛɛma yi wɔntumi mmie bi ɛda no a. Wo ba bɛɛ yi a yɛreka n'asɛm yi, eti da no a wɔntumi mmie account ma maame. Nneɛma bi wɔ hɔnom a, nom ama no ayɛ nsɛmhunu basaa na ɛdi akyi. Seesei ɔn sɛ bɛ a yɛne yɛn ani abere a yɛba abɛkasa ho. Saa mistake wei, hwan na ɛkyerɛ wo saa? Me me pɛ sɛ mehunu sɛ saa mistake wei ɛnyɛ 200 million ɛna ɛnyɛ 1 billion 4.6 billion akɔdi kwabrane hɔ ɛhyɛ ne to yɛfrɛ a wɔmfa malady me deɛ deɛ mɛ malady deɛ me sɛ ɛka biam ni awura yɛ nya no no mɛtumi aka sɛ awura no ɔne aberanteɛ no ayɛ kwan ɛna ɔmpɛ sɛ ɔmfa maame no sika sɛ wotumi ka sɛ maame me deɛ mabrɛ deɛ ɔbɛyɛ bi ayɛ deɛ a na sɛ ɔne Victor no ayɛ akwan sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmfa maame no sika sɛbi wobɛdi me adi me ba wobɛdi me ba asan fa me sika ɛde asɛm na ɔpɛ sɛ ɔka no sɛ awia yi wo afa me ba ne ne etwe mpena wontua pala ntua kode ntua hwee na wodi me ba yi asan fa me sika 4.6 billion malady Sɛ asɛm wei yɛka no wɔ he? Victor atɔn cars wɔ Santase roundabout o sɛ he? Wo a wonim abranteɛ yi biaa, anyamebrasɛm ne asisisɛm apɔn ne korɔno na ɔpɛ sɛ ɔbɔ maame yi. Sɛ wobɛfa me ba ne no atwe mpena, mewɔ dɔ de ma wo, mede anigyeɛ ahyia wo. Maame ɔbaeɛ watɔ akokɔ koraa ma wawe da. Na wawe akokɔ wɔ hɔ da ɔho, watɔ fried rice abrɛ wo da. Victor. Hello. Yɛfrɛ ne sɛn? Ɔhemaa. Ɔhemaa. Mommy. Good morning. Good morning, mommy. Pacho na wo te sɛn? Me ba kyerɛ ado mommy. Oyi ma na ada na wama me maame ani yayɛ ne yayayɛ yi. Hey, pacho mommy, pacho moya. Yɛfrɛ me ɔhene ni, meyɛ adwuma wɔ Ahemfie TV. Wo maame de asɛm bi abɛdaa me. Wɔse, Me maame. Ae, wo maame akua kyere wɔ ha. Ee, me me bàtchɔ mi wɔ ɛyi ɛ mi Wo maame te na ha. mi hu kɔɔ na ma pie. Ae, wo maame te ha na me ne ne kasa yi. Wɔse wo wo ex ɛbaa fie, wɔnim no, wɔde no ayɛ ba. Asasesɛm bi, wagye sika. 4.6 billion deɛ ɔhemaa ɛnyɛ sika ketewa. Berɛ a ne mpɛ sɛ ɔde sika no bɛma no, ɔso ɔka ho so sɛ wayɛ biara wabrɛ. Ɛna me ɛyɛ me nwanwa because sika wei nyɛ nkwadaa sika a wo yɛbɛka sɛ yɛabrɛ. Ɛdeɛ na ɛkɔ so. Berɛ a no nso wofrɛ no a wɔmfa, nti bɔne aba ne tirim. Wo maame wu a ɔhemaa w'ani bɛbere o. Ne wuo, wo maame tete wɔ tete anisuo no, sɛ wɔwu a, adeɛ wei ɛyɛ nananom agyapadeɛ o, wobɛkɔ nsamatoa o. Me, me, me aberewa yi, ɛduru anadwo a mesu te sɛ akɔlaa, me maame wu gyaa me no. Enti hwɛ wo maame yie, na ɔno no baa fie hɔ wamfa bi amma a, ɛde ade, yɛhwɛ ne picture ɛdeɛ nko. A eti ɔno no pɛ sɛ ɔbɛyɛ mo saa, adɛn, berɛ a na ɛdeɛ na asi, pɛ sɛ wokyerɛ me mu kakra. Ɛyɛ asɛm o. Ɛma no nyɛ asɛm. Mewɔ adwuma mu, ɛsɛ mewɔ inside. Ah, wapie yɛte wo nka. Wo maame awerɛ aho ne ho dodo. Ti me maame wɔ ɛ. Ah, sister, na 4.6 billion ɔhema ɛyɛ asɛm ketewa a ɔpɛ sɛ maame no de hyɛ ne ho. Berɛ yi, waba ne tiri mu brɛzia. Wayɛ n'adwene sɛ sika no ɛm so wɔntua. 5 months atwam, maame no wɔnyɛ dɛn? Ei. Ɔhema, yɛretie wo. Ɛyɛ dɛn berɛ a no sese wɔ se deɛ yi? Hello? Hello, ɔhema. Mami, mepa kyɛw, mesrɛ wo sɛ nka mɛtumi aba hɔ anka mepɛ. Ah, ɛne ɛbra yɛwɔ ɛyi. Adum. Mewɔ mewɔ adwuma mi menya mpɔn yɛ meyɛ morning show. Menya mpɔn yɛ. Woyɛ adwuma wɔ he? Mewɔ me so meyɛ media adwuma na bi ayɛ morning show. Wowɔ fa he? Me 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 deɛ ne wɔ Santase roundabout hɔ a Pataase hɔ nti nka mepɔn a na nka maba. Daabi wode ɔhemaa asɛm no yɛabie mu awie mepɛ sɛ mebusa sɛ bra no obi afrɛ no wayɛ n'adwene sɛ ɔno number bi a. Right now no deɛ nti a mempɛ sɛ mɛkasa mɛkasa wɔ air no mese mɛba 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 hɔ because mɛba hɔ na me ne mo bɛkasa because I don't know why my mom my mom is even involving me in this issue ma sɛ meba na mebɛkyerɛ nsɛm ne mu nyinaa kyerɛ wa o meba bɛkyerɛ nsɛm ne mu nyinaa kyerɛ wa mentumi nka ne air deɛ ɛkɔ so I'm not supporting it but mɛba abɛka mɛba hɔ. Kyerɛ sɛ ɔhemaa sika no wo maame de ma papa no na wonyɛ aware anaa? Mama, wo mepa kyɛw, wo dɛ mɛba hɔ. Meka kyerɛ wo sɛ asɛm wei, wotwe hwira gu so a, ɛbɛbu atia wo. Ɔn sɛ deɛ ɛwɔ mu no ka. Wo dɛ mɛba ne mo abɛkasa anidie kwan so. Like, Jesus Christ. Ah, let me give you the benefit of the doubt. Wo deɛ wo so wobɛba a, metwɛn wo. Why? Ante, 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 adwuma no a yɛyɛ no, me menyɛ magic o. Nokorɛ na yɛde yɛ adwuma. Wo ba baa yi, wɔse, so ɛyɛ dɛn? Wo ba no nim sɛ wode sika maa no. Mhm. Mepa kyɛw, ɛne sɛ, nipa no hyɛ aseɛ sɛ ɔde adeɛ no rebɛba no, mede ka frɛ me ba no sɛ adeɛ sei na mayɛ, na nipa no sɛ ɔde adeɛ no reba, nti ma me wo nɔmba. Anaa mede wo nɔmba rema nnipa no, wɔba adeɛ no, wɔmfa nsi wo wo deɛ so. Ɛna ase wio. Nti nnipa no baeɛ no, mefrɛ me bɛ yi frɛ no frɛ no bɛyɛ naawɔtwe na wɔmfa. Na ɛnyɛ ɔne na ɛte fie? Mepakyɛ ɔno wɔ Santase na me nso mewɔ ha. Mefrɛ no frɛ no frɛ no frɛ me bɛ yi amfa. Kɔ naawɔtwe. Nti sɛdeɛ na adeɛ no nso asi akɔyɛ no, ɛna. Memaa wei no de too ne din. Wofrɛ wo ba no a wɔmfa no apart from ɔhemaa ɛti wonu ba biara bio. Na obi wɔ hɔ. Ɛy nante. Na panin nso wɔ hɔ. Ɔno nso mefrɛ no no na ɔno nso kyerɛ sɛ baabi a ɔno no de ne sika to no sɛ yɛde kɔto adeɛ no yɛgye ayɛ adeɛ ntɛm nti wɔkɔ nnɛ anaasɛ nnawɔtwe ɔkɔ a yɛmfa ma no. So ate aseɛ nti memfrɛ wɔ bɛɛ yi ne yɛmfa ma no. Katakata so a yɛ mo mpɛ sɛ mo bɛ bie mu because mente aseɛ. Menkata so. Sɛ sika nte sɛ wo maame akɔgye sika nte sɛ sɛ bɛgye to aka nsuma ɔse me ma. Efiri me ba no menya nea ɔhemaa no wɔn na medi kan bɔ no amaneɛ sɛ adeɛ sɛ yi ba nti yɛmfa nto wɔn no ayim. Mhm. Maame mefrɛ me bɛyɛ aboro na awɔtwe wamfa na ɔne me ayɛ ntawantawa bi nti na ɔnkasa me ho nti na ne bo afu. Ɛno nti na ɛmaa no baa saa. Nyɛ sɛ mamfa amma me ba bi a mede maa me ba na ɔno no wantena ne ho. Ɔno ɔba no ɔbɛkyerɛ mu a yɛbɛhu sɛ wode wo sika ɛkɔma no na ɔnim mu bi. Sɛ nka mefa meka kyerɛ no yɛ ɔgye to mu a ɛna ɔgye yɛ a ɛnka mafa nkɔdi baabi. Maame maame mfomsoɔ deɛ wayɛ bi. Mepatwɔ me nim. Mfomsoɔ deɛ wayɛ bi. Menim ade koro a owura yi wohu wahu wohu wɔ ne ho a asɛ wopɛ no wɔ ne fie. Dabi ɔpɛ no wɔ ne fie. Ɔpɛ no ama no awaa ne ba. Eti ɔyɛ adeɛ a. Ɛbɛma n'ani bɛsɔ. Saa. Ɛna sɛ ɔno nso nipa bɔne ni. Atɛntɛhuo tua ne to. Ɔyɛ nipa bɔne bɔne ni ankasa. Na obi a ɔtumi a wɔkata n'ani ama n'ase. Sika nte sɛ wɔpɛ so ɔfa deɛ. Ɔnya maame na ɔne ne bɛda. Ɔne ne bɛda maame di. Because ɛtan. Enti ayante nokwasɛm ni nokwasɛm ni sɛdeɛ ɔhema ɛka no nokorɛ bi wɔ baabi. N'abrampaberɛ mu. Malady, ɔn sɛ medii kan kaa sɛ, ɛɛ, adeɛ bi wɔ hɔ a yɛreka a yɛntie ne yie. Malady hwɛ, oh, Malady, Malady, ɔn sɛ, sɛ nti na nam ka sɛ asɛm bi wɔ hɔ a yɛreka a yɛntie ne yie. Malady hwɛ, maame, madi kan ka sɛ mistake deɛ bebrebe no wayɛ. Hwɛ, maame wei, wɔ ne mma no ɔwɔ no, ɔdɔ ɔhemaa yi sene wɔn nyinaa. Maame yi dɔ ɔhemaa sene nkwadaa no nyinaa. Nti ɔdɔ ɔhemaa yɛ ne biribia, nti ɔhemaa yɛ ne biribi a ɛhye no. Enti na wafa ɔhemaa mpena yɛ ɔne ne retwe no de no ayɛ ne ba. Na sɛbe nka ɔwɔ mma bɛyɛ mmienu mmiɛnsa. Ɛdeɛn na kyinkyin a ɔhemaa yi a na apɛ sɛ ɔde sika yi fa no so? Ɔno nso wode fa no so, ɔse ɔne wo ako nti ɔmfa akɔ o. Wo sɛ neɛ mede afa wo mpena so. Maame, saa nsɛm hunu wei, me me maame ne wo a, ka awiei kwan a mede wo bɛfa so wɔ efie ha sei no, ka wo a wontumi ntena ase ne woadidi. Melody ma no nte mfa so, adeɛ bi wɔ hɔ no ma yɛ tan. Sika wei yɛ abetie sika. Sika wei yɛ abetie sika. Bra no na afie so gya sika. Eti bra no Melody hwɛ, deɛ wagyi mi na wagyi mi. Krakye fiafiafia wei, yɛmfa nto TV no so. Kwasiampani, wote Santase a, Ɛna wo gyimi gyegyegye wɔn nom sika de dwane dwane yɛ ka na gyimi sa yɛ frɛ wo nfa ma ne deɛ ewiase. Ayɛ n'adwene sɛ ɔno namba ɔnfa sɛ nipa bɔne ni bia no saa na ne suban te sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛsi bɔne kwan so a namba foforɔ bia na wɔafrɛ no a ɔbɛfa eti saa victory wayɛ n'adwene sɛ ɔnfa na ma lady Deɛ ɛwɔ mu a ɛyɛ me nwanwa ne sɛ, maame yi antumi kɔba sɛ woagye aberanteɛ yi ɛfɛw so na wonnim baabi a ɔte, nnim n'adwuma mu. Na eti ɔhemaa no so sɛbe asɛm yi bɛɛ wadan n'akyi ama wo sɛ wontumi mfa nkɔ fie hɔ sɛ polisifoɔ nkɔkye no. Nneɛma bi wɔ hɔ a ɛtan. Sɛ nokorɛ bi wɔ baabi a, momma yɛnhu na afei yɛntoa so na ma lady. Papa obi bisa sika no sɛ how much? Sika no yɛ 4.6 billion. Maame no akɔtɔn wɔn asase. Ɛnyɛ abetie sika o. Ɛna ne ba ne mpena no ɛna edi anim nti ɔnye nto n'accounts mu no ɛna bere a ne mpɛ sɛ ɔde sika no bɛma maame no why 4.6 billion sika dadaa no mu. Malady, me deɛ deɛ mɛka akyerɛ Victor ne sɛ, sɛ ɔpɛ ade kɔkɔɔ ahwɛ a yɛbɛte damam akyerɛ no. Ɛntumi nkɔba sɛ sɛbe maame panin te sei na ne sika gye to me hɔ na ma Malady, gye me sika to mu a sika no ɛyɛ wo dea. Gye sika to me hɔ, mewɔ wɔn gyidie. Sika no ɛyɛ wo dea. Malady hwɛ, sei na da biara meka no afidie yi so na nnipa bi te hɔ wɔn se sei. Da biara meka saa nneɛma wei ama nnipa bebree awuwu. Saa nkwaseasɛm sei ama bebrebe posters bobɔbɔ dan ho. Wobisaɛ sɛ what a shock, gone too soon. Afei Awurade mfa no nsie dwodwo. Kwaseampani, wawu a ne yɛsɛ Awurade mfa no nsie dwodwo. Wabrɛ nka maame yi, ɛwɔ sɛ wɔbɔ ne dua ku no na nka ɔkɔtɔn n'asase no na ɔde didi. Malady, wo deɛ meka si ee Malady. Allegedly. Oh, dabi allegedly. Ɛdeɛ bɛ yɛntie obi a yɛntie obi a wayɛ. Tie Malady hwɛ. Deɛ nti a deɛ nti a meka asɛm ne sɛ deɛ nti a ɔsi yɛ bɔ ne dua ne sɛ odiifoɔ tie me wie. Difoɔ um ɔmo hwan hwan nya hwan. Ɛdeɛ ti deɛ fɛ no ɔnfa. Yɛnya nansa yɛ mu ne dua ku no. Maame hɛ tie. Me sɔɔso ɔyɛ sɔfo a o deɛ mate. Oh dabi dabi. Ɛtɛ sɛ wo sɔpɔto bia no. Ɛtɛ sɛ wo sɔpɔto bia. Ɛyɛ nti yɛnya no ansa. Yɛfrɛ nipa yi wɔmfa. Maame yi bɛɛ yɛafrɛ no a wɔmfa. Wɔde ahyɛ ne tirim sɛ namba a wɔnim bia ɔmfa. Ɔnsi bɔne kwa so. Wayɛ n'adwene sɛ ɔno namba bi. Ɔmfa. Na nipa sɛbi wasi bɔne kwa so deɛ na ɔsi yɛyɛ no. Difo adeɛ bi wɔ hɔ a yɛka a ɔsɛ ɔte aseɛ. Krakye wayɛ n'adwene sɛ sika no wafa nyɛ adeɛ ɔde bɛma maame yi. Enti yɛbɔ ne dua na n'afu hyɛ na ne nan ase taatae ne yɛkɔ n'afiri yɛ hɔ a maame deɛ ɔntuaeɛ a yɛn yɛnanee ɔntua yɛnanee na afei ɔbɛwu a na wawu kɔ na maame yi deɛ ɔtɔn no 1.5 no watɔn no ɔde adidi sɛ nkwadaa no na wopɛ biribi de ama wɔn mu ɛna wɔn nso wɔn mpɛ malady na watɔn no ade adidi wate eti twɛn yɛfrɛ no na sɛ ɔso wɔmfa di m'akyi na memfa nkɔ na afiri yɛ hɔ adeɛ a ɛsɛ nkwasi asɛm sɛ ayɛ nsosɔ so malady na Victor korɔ no wɔmɛyi ne ho ano. Yɛbɔ ne dua na owu a sɛ sika no ahye. Malady ahye ma me nkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ wo. Kyerɛ mu a ɔde akyerɛ mu. Difoɔ tie, wonnim duabɔ nkokɔ nka dua ho asɛm. Edua nya wo a, my lady, sɛbi sɛ wofa wɔ bi yere na anya wo a, woanka nokorɛ a, wobɛwu. Ana sɛ wogye obi sika na sɛ yɛka. Nipa na awu awie no. My lady, wodeɛ tie me wie. Ɛnyɛ dua no, oh, meka nsɛm mmienu deɛ tie ha. My lady, sika yi, sɛ dua no aku na anya na, na n'afu ahyɛ ne nan ase ataatae. Ne yɛkɔ hyia nananom na wɔn bɔ nkuro na ɔdi fɔ a, gye sɛ ɔka sika no wa, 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 ɛde gu hɔ. Ansa na wɔn dane no bɛyɛ yɛ ayɛ yie. So wɔamfa amma Maladi, ɔbɛwu, na ɔwu wie so abusuafoɔ antua a, wɔntumi nyɛ yie no. Enti maame yi sika no ɔbɛgye. Yɛn mmom moate aseɛ sɛ maame yi ɔnnya sika no nkyɛ saa Victor no. Enti sɛ n'abusuafoɔ tie, ne nuanom tie, obiara tie a, mo nua no sɛ mo ba no suban a ɔde te Santase roundabout no, ɛyɛ nkwaseasɛm. Asɛm no yɛmpɛ nkyerɛmu mfiri hɔ a, anka yɛmfrɛ wo. Yɛfrɛ wo sɛ ka wo deɛ na yɛnhu sɛdeɛ asɛm no te. Sɛ maame yi na aka nokorɛ o, sɛ ɔno na atwa ntorɔ o, sɛ maame yi mmom na ane no twe mpena o, ana wayi ne ba no asi nkyɛn a, ma yɛnhu. Yɛfrɛ wo nso a womfa. Ma ɛma lady ɛno koraa me me suspecte. Maame no te a meka kyerɛ no play sɛ ɔntumi nkekɛka saa nsɛnsɛm no. Wobɛkɔ mu no. Oh, ɛne ɔne Victor mfa. Ma lady me tiri sɛe. Asɛm a meka no saa na ɛte. Mekyerɛ mu akyerɛ maame no. Ɛtu ba bisa maame no yie sɛ wogye 4.6 billion ma kwabrane. Bɛrima. Bɛrima na difoɔ kan ma lady. Ada nti ma papa no ɔse wopɛ. Ɔnyɛ saa. Ɔnka ho afidie nim. Ɔsɛ ɔnsɛ nipa ɔnsɛ nipa. Ma lady hwɛ mene difoɔ. Mene difoɔ sii so bɛsi nnɛ. Obia ni wɔn mɛ 5 million koraa da. Ne yɛ sosɔ saa nsɛnsɛm mu ɛsena 4.6 billion yɛ sika ketewa. Ɛyɛ sɛ sika ketewa. Ma lady Victor baabi a Victor wɔ biara no ma lady yɛn ma ne chance nnɛ. Ɔmmra na ɔmmɛyi ne ho ano. Ɛnte sɛ picture ne yɛde bɛto so ama wiase nyinaa hu nipa bɔne a wayɛ ɛne korɔ no sɛm a wayɛ. Yɛpɛ sɛ woka wo deɛ na yɛhunu deɛ wom ɛwɔ asɛm yi ho. Wo nso yɛfrɛ wo a womfa. Nti Victor, Santase roundabout nyɛ sɛ wowɔ ɛna wotɔn cars. Seesei sɛ wode Accra cars a, bɔ maame yi amaneɛ sɛ maame mede Accra cars nti mfasoɔ ba a me ne wo bɛkyɛ. Anaa yɛmfa sika no nyɛ business. Na ne nyinaa no ɔfrɛ na ɔmfa deɛ ama lady. Ɛyɛ korɔnosɛm. Nti Victor mmra na ɔmmɛyi ne ho ano na yɛmfa sika no nkɔto baabi a da na maame mfa nkɔtoa ne dan so na ɔnya asomdwie. Ɛte sɛ maame ɔde honhom sɛ ama lady ɔbɛwu. Ɔde honhom sɛ ɔbɛwu ɔda ɔnna adwendwene da no so papapapa. Nnipa bi te kurom anam lady nkwaseasɛm ne asisisɛm korɔno ɔpɔ sei ɛna wɔde te kurom ha sei. Saa four ɛyi 4.6 billion no malady saa sika yi nneɛma a bɛtumi de ayɛ wɔ Ghana ha no ɛnyɛ sika ketewa na maame anya wɔn gyidie eti na asɛm no hwehwe ma so no eti na asɛm no hwehwe ma so no malady eti sɛbi sɛbi ne ba panin ɔne kunu ana ɔne ɔne mpira ɛna na ɔne ɔnfa nsi ne so adeɛ bi wɔn ma maame yɛ ka ma yɛ nka mmɔw yɛ mmea wa yɛ mmea o ne sɛ yɛde bi mmea Victor so aneɛ deɛ mmea no na biribi ɛbɛdada n'akwan mu saa mistake wɔ sei sɛ wowu akɔ aba biam ɛnyɛ saa mistake wɔ biam ɛnyɛ saa obi a na owu a ɛbɛsan wo naba ma ɔnyɛ saa mistake ni bi ma lady meda ase na maame na dwendwene no yɛnhwɛ. Maame, mepaakyɛw mema w'akwanya, to nkra frɛ owura no wae sɛ wote wowɔ ha, woamfa no amma sɛ ɔbɛgu n'anim ase na mmom wɔwɔ ka aniberɛ enti sɛ wɔte wo nka a wosrɛ no ada. Deɛ ɔpɛ sɛ woka kyerɛ no. Yo, Victor, mepakyɛw, baabi a wowɔ biara, mede wo aba Ahemfie FM. Aane. Mepakyɛw, bɔ mmɔden ara na frɛ, yɛrefrɛ wo fa, yɛrefrɛ wo na fa, wate, mepakyɛw, na bra na yɛmfa yie nto yie. Mesrɛ wo pii na meda a menna. Ah! Mesɔre a mete kɛtɛ so saa, phone na mede ɛdeda, mehwɛ phone yi so saa, mentumi nna. Ɛbɛ mɛda ɛbɛbɔ bɛyɛ ten 11 m'ani te ɛno a menna biem me nnɛ me mete kɛtɛ so na mesu. Ah. Victor mepaakyɛw wate. Na wo mede nyame na deɛ ɔte paakyɛw. ne fie kuro no mu na ɔbɛyɛ dɛ ne hu Yɛfrɛ wo ne afa maame. wɔte Ɛne Santase new site. Santase new Ne site. maame wɔ Tarkwa ɔne ne papa nyinaa. Ɔmo ɔyɛ deɛ ni. Me ba no baa ne ɛbɛhu. Wante. Agya mo ayɛ bi o. Paa. Na asɛm yi bɛyɛ ma lady wode busa no sɛ nti ne ba no wagye atum sɛ ɔbɛkɔ akɔkyerɛ baabi a Victor korɔ no teɛ. Santase deɛ ɔwɔ saa mene nyinaa Santase nim sɛ ɔnkɔ deɛ ɔwɔ ayɛ a. Ɔwɔ round about hɔ. Wɔn tɔn cars 1, 2, 3 nti ɛ ɛ. Sɛ maame nso nim baabi pɔte a yɛtɔn cars. Oyɛ kɔ ebetumi ebusa no sɛ yɛ kɔ ebetumi ebusa no yɛbɛtumi abusa sɛ pɛ Victor no ɔtɔn kaa no yɛbɛtumi anya ne sia na ɔpɛ kaa tɔ yɛbɛtumi ama ayi ɛyi ɛyi ma lady bɛ yi akɔ. De ne tirinwi afu no. Ayi kusu sɛ. Kyɛ sɛ asɛm no abɔ me pusa paa. Ma lady mu ɔyɛ o me deɛ me se maame me deɛ still. Mistake a wayɛ no, asɛm no ayɛ me ya sɛ, eti ne mma no a ɛwɔ akyire no, ɛdeɛn asɛm na wɔn ka kyerɛ maame yi? Maame yi anyɛ adeɛ o. Seesei wɔama wo mma yi nyinaa ayɛ nkwaseafoɔ. Wo mma nketewa a ɛwɔ akyire nyinaa wɔama wɔn ayɛ nkwaseafoɔ. Sɛbi, wɔn no nti nka wɔn didi ɛnyɛ yie. Wɔn kura na di sika yi kura nka mfasoɔ wɔ so. Na Victor sɛ wɔn a wɔafa 4.6 billion wofrɛ no ɔmfa. Ɔsɛ sɛ woda a wonna. Ayɛ adwendwene ayɛ ɔho wie nyɛ yie. Na wo mma no sɛ woantumi annye sika yi, woame awu kura wɔn nyɛ wɔ yie. Meka kyerɛ wo. Ɛfisɛ wontumi fa sika deɛ nte sɛ mma obi nkɔdi. Wo yare da hɔ a wobɛhunu kwan wɔn bɛfa so wɔn de wobɛfa soɔ. Nti bɔ mmɔden sɛ wobɛgye sika no. Victor so ɔmfa mma a, maka asɛm no akyerɛ wo. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔhwehwɛ mu na deɛ ɛwɔ biara yɛmfa nto. Ɛfiri sɛ ntimi adifoɔ wɔsɔpɔto mmoa. Dabi woyɛ sɔfo na mbisa sɛ wɔsɔpɔto. Yɛnyɛ dɛn? Ɛnti sɛ wɔmfa ama adifoɔ ɛnyɛ dɛn? My lady, wɔsɛ wɔmfa ama difoɔ na ɛka o. Ɔsɛ meka wo se ɛn ɛna abrampa ne nananom na ɛnam ɛne wɔhyɛ kasɔk. Emeritus ɔsɔpɔto dua Emeritus Bishop Doctor Paul Kɔbra sese nnɛ wɔtaa m'akyi. Ɛnyɛ sika ketewa o. Ano ɔden. Paa ma ne di. Ano ɔden. Yɛnkɔ ahoma no so mmra sima. Ebi a na obi ahunu baabi a. Yɛsrɛ mo. Bi a na obi ahunu yɛkɔ ahoma no so aba sima. Na bi a na obi ahunu. Abra. Tena ase, kɔtena akonnwa so. Ah, ebi a na meka, ebi abira mpa, ebi a na obi ahunu baabi. Ebi a na obi hwɛ yɛn na n'ani atwa no so a, wɔn aka kyerɛ. Wɔnyɛ nna koraa, wɔnyɛ nna wɔ koraa. Santase new site. Baabi ɔtɔn kaa ɛsɛ no. Ah, Santase wɔn new site wɔn deɛ ɛsɛ ɛhɔ na ɔteɛ. Eti obi a na obi ahunu 0557 101 231 yɛsrɛ. Emu ɔyɛ o, emu ɔya. Ɛnyɛ sika ketewa. Wo ba bɛrima wɔ hɔ. Mama wo ba bɛrima no ɔyɛ de adwuma. Maame wo ba bɛrima no ɔyɛ de adwuma. Ɔyɛ steel bender. Ɔyɛ steel bender. Wo ba yɛ steel bender. Ei! Tumi a na me wo ma no ɛyɛ me nwanwa. Wɔn ntumi nsɔre nkɔ bra ne so anaa? Menim deɛ nti a sɛ wɔn nyinaa yi wɔn ani gyina deɛ bi ɔhema ɛka no. Biribi wɔ mu. My lady wadaworo ma sika no. Ɛwɔ sɛ kɛkɔ di nkwa no maame yɛn fa ama wɔn mu o. Eti na ɛm sɛ gyama ne nyinaa wɔn nyinaa ɛyɛ wɔn ahi. Ɛyɛ wɔn ahi. Maame. Mi maame na ɔsɛ dada bɛka mi maame ne wa. Na ka wo baabi ase kwa kɛyɛ bɛtu bɛbu ɔmo mo. Because this one. Emu ɔyɛ o. Mama, wo ma no yɛ sɛn? Makuya. Maame ma wano so na maame nyam na magye wo sika meboa wo. Nkwadaa nwɔtwe. Wɔn nyinaa te ase. Ee ante. Hello. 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 Me, Pastor, good morning. Oh. Good morning, Pastor. Udin ni baabi a wokasa firi. Pastor, mekasa firi Ɔboase. Yo, yɛntie o. Pastor, Ahemfie TV nie. Pastor, ae. Maame ne suban ayɛ sɛ me maame pɛpɛpɛpɛpɛ sɛ ɔkuta sika wɔ dɛ bɛma wo ɔde bɛba abɔntentu ni sɛ na maame suban si o ne suban pɛpɛpɛpɛpɛ ɔde bɛma abɔntentu ni yɛn ma ɛne kwan sɛ mo di sika no maame no ɛne kwan kwan sɛ mo di sika no ma maame no sɛ na maame suban si o sɛ ɔwɔ sika ɔde bɛma wo a. Agye sɛ mehwie sika nkɔkata abɔntensini na abɔntensini no akɔ sɛ akɔma no sɛ ɔpɛ sika no ɔde ama no maame no de ama no. Mesrɛ mo dɛn? Hmm. Yɛda ase, yɛda ase. Hello. Hello. Ɛgya mpakyɛ odin ne baabi a wokasa fi. Mekasa firi Ahyɛama. Yo, yɛntie wɛ. Ah, but ah, maame no adɛ ne ma no ɔmpɛ ɔmo asɛm ana. Kyɛ sɛ wotwe asɛm no ho a wonte aseɛ bra. Ei, sika sika wei adɛ ɛyɛ 5 million na 500 million asɛm. Wasan akɔma wate. Adɛn? Maame sɛ papa no n'ase no wamfa ama no a maame no ɔyɛ no biribi a ɛnyɛ no hwee. Kyerɛ sɛ maame na frɛ no de maa no. Sɛ watem aseɛ. Ne babaa no so no ɛne ne kunu no aka biribi ansa na ɔbarima no bɛtumi abɛyɛ dɛ abɛgyeɛ. Ei, Akanfoɔ ka yɛgye adeɛ to me hɔ na mebɛgye a na ada asɛm deɛ. Wei deɛ ɛnyɛ hwee. Yɛda ase. Yɛntie asɛm no yie. Maame no, bra no nyɛ na na ɛyi ɔnyɛɛ gɛɛ ne ho adeɛ mpena kɛkɛ. Mpena twe kɛkɛ ɛna maame no nyaa gyidie wɔ ne mu. Ɔne ne ba no anante akyɛ, wɔde no ayɛ abusua. Ɛne sɛ sɛ bra no ɔno ɔde agenda ne nam. Hello. Yeah, mekasa fi Jamestown, Accra. Hello. Hello, mpakyɛ yɛn tie o. Mɛsrɛ mo aa, maame no ɔse sɛ wayɛ fed up, ɔhu sɛ ɔte hɔ wayɛ dinn, mɛsrɛ mo, anso moayɛ ade, Nyame ɔnhyira mo na ɔma mo nyini kyɛ, na program no a moyɛ no ɔma mo ahoɔden. Papa no ɔse yɛmmɔ ɛɛ Victor ne dua no, mefoa no so, yɛmmɔ ne dua, yɛmmɔ ne dua. Abrampa wanya partner ɔse mommɔ ne dua. Ɛɛ me me Kumasi ara na matena, metena me te Kurofuro, Ntantanso round about, yɛn nyinaa yɛnim hɔ, ɔmo tɔn cars wɔ hɔ. Sɛ mo hu no a, mo mmu sɛ ɔmo a ɔmo tɔn cars no, ɔmo bɛ hu no because ɔmo nyinaa ɔmo yɛ dealers, ɔmo bɛ hu no na mo nkɔ nkɔ kye no because maame no ɛne maame a ɔnka Victor no kɛnɛ yi ara nka ɔntumi ntra baabi a ɔte. Serious o, ma Nyame nhyira mo na ɔnka mo ho ae na ɔma mo adwuma nkɔ so. Bye bye. Se mama Ma na mmarima sɛn na ɛwɔ mu? Wɔn susua, wɔn nyini saa. Mmarima no susua. Adante wanwo ntɛm. Ee maame, ɛde asɛm ni. Asɛm no abrɛw. Ketewa, wo ka akyire no wɔ sɛn? Me ka akyire no wɔ 20 years. Nante 20 years wɔ sua. Ɛɛ mmarima no monsɔre nkɔ berɛ yi so a eti mo agyae abɔ maame yi so me ɛhɔ kɛkɛ na kakra na mente asa sɛ obi ɛmfa obiara ho sɛ ɔmo hwɛ sɛ yɛ na wo ba mpa akɔma ne deɛ a deɛ but ɛnyɛ no ɛɛ mo ma wu a mo ani probitifo gyae wayɛ mfomsoɔ nti deɛ yi yɛsɛ ɛbo akwadaa no nkɔ sumina so tí wɔkɔfa kuro ba ma ne nante so ɔmo nya ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛdi maame n'akyi ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛdi maame akyi a kɔn bɛ sɔre ɔmo nua ba ɔhemaa ne so ɔhemaa no ɔhemaa no onim baabi a bɛrima no te nti nkɔ ntumi ne ne nua no nyɛ adwene nkɔ hɔ maame no ne sika akɔma no onim onim nti wɔn na nso ɔnkɔ ɔno nso Ahwɛfoɔ meda obi biara ase sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no baeɛ. Asɛm yi abusuafoɔ ɛyɛ awerɛhosɛm. Na kɔla baako bɛkasaeɛ ɔse saa na ɔno nso ne maame teɛ. Obi wɔ hɔnom a ɔsɔpɔte sɛ ɔde ne sika ɛbɛma abɔntensoni more than sɛ ɔde ne sika ɛbɛma ne busuani. Oba wɔ hɔ Wo ba baa wɔ hɔ, wo ba barima wɔ hɔ. Ɛnyɛ sɛ maame no nni mma o, ɔwɔ mma. Woatumi de sika atam sika wei de ama wo ba ne boyfriend, yɛmfa no sɛ seesei a deɛ ɛyɛ ne ex-boyfriend. Ne ba no nso baa so na agya yɛrebisabisa no nsɛm, ne ba no sɛ ɔno deɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛpiem wɔ fidie mu ha sei na ɔno nso bɛkyerɛkyerɛ ne nsɛm mu. Ɛkyerɛ sɛ Nsɛm wɔ hɔ ankasa. Nti abusuafoɔ, yɛbɛtwɛn ne ba baa no na ne ba baa no nso abɛpue mu wɔ fidie mu ha se na ɔno nso akyerɛkyerɛ ne nsɛm because the way a maame no rekasa no, abusuafoɔ, the way a maame no rekasa no, yɛmpɛ sɛ yɛbɛka nsɛm de ayɛ dɛ de atia maame no because the way a ɔkasa no, me ankasa mente aseɛ sɛ wobɛtumi atam sika de ama obi. Wonni bank account a, wo wo you have to find every ways and means bi a wobɛyɛ dɛ wobɛtumi asave sika no. Ɛnyɛ sɛ wode sika no bɛkɔ akɔma abɔntensoni. Bɛrima no, ɔne wo ba no na ɛtwe mpena kɛkɛ o, ɔnwaree no yɛ. Ɔnwaree no yɛ. Sisi a no wohia sika no de ayɛ biribi foforɔ. Ɛna wofrɛ no a, ɔmfa yi. Sisi a no wahu no sɛ maame no taa de unknown number ɛyɛ dɛ ɛfrɛ no. Ɛno nti no yɛ koraa yɛde studio line no koraa frɛ no koraa ɔnyɛ dɛ ɔnfa. Ɔnfa. Momma mo ani nna hɔ. Wontumi ntam sika wei mfa mma obi saa. Emu edu. Sika no deɛ, abusuafoɔ, emu edu ankasa. Nti yɛmfa ntu yɛn ho fo. Yɛ maame no mu a wɔn cherish abɔntensofoɔ ɛsen yɛn a yɛne wɔn bɔ busua no, momfa ntu mo ho fo. Nti sɛ ɛkɔba ne sɛ bɛrima yi yɛ yɛnhu no wɔ baabia ne watu kɔ akɔ amɔnɔne a, ɛhefa na wobɛnya wo sika no? Woabrɛ agu. Woabrɛ agu ama obi abɛyɛ dɛn? Aba abɛgye adi ne saa kɛkɛ. Nti yɛtwɛn ne ba no, ne ba no bɛkyerɛ mu, maybe na biribi yɛ dɛn ɛwɔ hɔ because wontumi ntam sika wei mfa mmɔ obi just like that. Nti sɛ na ne ba baa no kaeɛ no, agya ɔreyɛ adwuma kakra. Nti no, yɛbɛtwɛn no na wabɛpue mu wɔ fidie mu ha sei, na ɔno nso yɛayɛ dɛn? Yɛbisabisa ne nsɛm. Abusuafoɔ, ɛkɔsi sɛ ne ba baa no ɛbɛba fidie mu ha sei, na waba abɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu. Abusuafoɔ, ha ɛna mede mo ɛbɛsi. Aberampa deɛ waka biribiara. Sɛ bɛrima no wayɛ n'adwene sɛ ɔmfa sika no mba deɛ a, aduabɔ no ara na agya, yɛn nyinaa yɛbɛyɛ dɛ, yɛbɛstampe so. Nti yɛbɛtwɛn ne ba no, na ne ba no nso abɛyɛ dɛ, aba abɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu. Abusuafoɔ, ha ɛna mede mo ɛbɛsi. Monhyɛ no nso sɛ mobɛ subscribe na mo like na wadrop mo comment no nso ɛwɔ comment section no. Me din ɛde Kɛkyerɛ Maame Esi ɛne sɛm. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu ɛwɔ ha bio. Abusuafoɔ, makra.